Bresosam ngoma etoso mienu. Tie aduasam mienu. Nsem yi ne nokradie yi akiri no. Assyria hene Sennacherib bai. Na oba Yuda so betiri nkura eyeden no ho nsraban. Na oka se obeburi afa. Na Hezekiah hunu se Sennacherib aba na nani wo so se oni Jerusalem rebeko no. Oni ne mapoma ni na tumfo tu agina se wo besisi nsu aniwa a ewowo kuro no ho no. Na woboa no. Na nkrofo bebre behyiae. Na wosisi nsu aniwa nyina ni asutina esnefa asase no so kan se adenti na Assyria hene mra menya nsu a edoso. Na ohye ne ho den. Na oto ofasu a ebubuo no nyina. Na oma no kron kosi aban tentene no ho. Na oto ofasu foforo kro nachi. Na ohye Miloden David kro ho. Na oyoyo akode ni achem bebre. Na ode osemu asafohini sisi oma no so. Na ohia won ba ne nchen. Group no anom prae no so. Na okasa twa won boto won yam se. Monhye mo ho den na mo ho nya den. Munsuro na makoma ntu Assyria hen no anim. Ne nasafo yu a oka ne ho nanim. Na de oni ye wo ho no so sene. De ene no wo ho. Ono de honam nsa na ene no wo ho. Na yen de Awurade ye Nyankopon na oni yen wo ho se. Obeboa yen na wadi yen akon amayen. Ena oman no de won ho to Yuda hene Hezekiah nsem no so. Yei akiri no. Assyria hene Sennacherib suma ne nko ama wo ba Jerusalem. Na ono de na o Lakis ho. Na wona na odi won suo nyina aka ne ho ma wo beka kire Yuda hene Hezekiah ni Yuda nyina wo Jerusalem no se Assyria hene Sennacherib sieni. Mo a moti Jerusalem a watwa ho ahia. Ade enso na monida. Enya na ada na Hezekiah dada mo. Ribema mo wu ekom ni sukom mu kase. Awurade ye Nyankopon be yen Assyria hene nsem no. Enya ono Hezekiah no ara na oyi ne sronson mia ne na aforibuchia no. Na waka kire Yuda ne Jerusalem se aforibuchia biako anim na mo nsore. Na esura mo nhye aduhwam no. Munya nhunu de mene magyanom aye nsase so amanaman nyinaa no. Nsase so amanaman no anyame atumi agye won nsase no mensem ana. Amanaman yi a magyanom asai won pasapasa no anyame nyinaa mu. Hwan na watumi agye ne man mensem. Na munyame na obetumi agye mo mensem. Na afei momma Hezekiah nsisi mo. Na onada musa. Na monyinu ni. Efiri se oman ana ahenie biara nyame biara ntumi nye ne man mensem ana magyanom nsem na nkanto munyame no na orenye mo mensem nso ne nkoa no kasaka ho tia Awurade Nyankopon ne na koa Hezekiah na otwere nwoma nso de bebo Awurade Israel Nyankopon no ahohora ka ne ho asem se nsase so amanaman no anyame anye won aman mensem no Sanso Hezekiah nyame no rinyini mai mensem ne no. Na odi ni kase atiam Yuda kasemu fra Jerusalem mana owo ofasuo so no. Se oriyi won hu na wa ma abobɔ binim. Na wanya kuro no afaye. Na wo kase tia Jerusalem Nyankopon no. Se asase so amanaman nyame a woye onipa nso anu adwuma no. Na ohene Hezekiah ni Amos ba odiyifo Yesaya bɔ ye hu mpaye. Na watia mu kire osoro. Ena Awurade suma a obofo ma no bedwere Assyria hene nsraban mu no marima otumi won ho ne mapoma ne asafo hene nyina. Na odi aniwo sane ko na sase so. Na okohyane ni nyame fie. Na ho na wona ofiri ne yefunu mu bi ma no to nkranta no. Saa na Awurade gye Hezekiah ne wona wote Jerusalem no nkwa Assyria hene Sennacherib ni nipa nyina nsem. Na oma won ho to won afa nyina hyiae. Na nipa bebre de ayeyede bre Awurade wo Jerusalem. Na wode abodin ne bre Yuda hene Hezekiah. Na oma no so amrama nyina ni so. Yenum achi. Ebre num no Hezekiah yare owuyade. Na obo Awurade mpaye. Na obua no na oma no nsenkyerene bi. Nanso oyoma ano no Hezekiah anhye no anamu sede yi a oyema ano no te. Na mmom na koma ye ahantan.
na abufuo baa ɔno ne Yuda ne Yerusalem so. Na Hezekiah sane brɛ ne ho ase n'akoma ahantan no ho, ɔno ne Yerusalemfo nyinaa. Na Awurade abufuo no amma wɔn so Hezekiah brɛ so. Na Hezekiah nyaa adedodoɔ ne animonyam bebree. Na ɔyɔ adekorabea maa dwetɛ ne sika ne abohene ne aduhwam ne akyɛm ne afɛfɛdeɛ nyinaa, ne adekoradan maa ayuo ne nsa ne ngo, nɔbae ne afiebu ahodoɔ nyinaa dan ne adan mu mmuakuo. Na ɔkyekyeree nkuro, na onyanwan ne anantwie akuakuo bebree. Na Onyankopɔn maa no adeɛ bebree pa. Na ɔno Hezekiah nso sii Gihon nsuo atifi nsuniwa no ano. Na ɔde nsuo no nam mpumpunaseɛ baa Dawid kuro no atɔyɛ fam. Na Hezekiah dii yie ne nneyɛe nyinaa mu. Na ne saa nti, Babel mapɔma akyeame a ɔsomaa wɔn ne nkyɛn sɛ wɔmmebisa anwanwade a ɔyɔɔ no asase no soɔ no baeɛ no, Onyankopɔn gyaa no sɛ ɔresɔ no ahwɛ na wahu n'akoma mu nyinaa. Na Hezekiah ho nsɛm kaeɛ ne n'adɔyɛ yɔ no, hwɛ, wɔakyerɛ no Amos ba odiyifoɔ Yesaia adehunu mu, Yuda ne Israel ahemfo nwoma no mu. Na Hezekiah ne n'agyanom kɔdae, na wosiee no Dawid mma asieɛ deɛ ɛkorɔn. Na Yuda ne Yerusalemfo nyinaa dii no ni wɔ ne wuo mu, na ne ba Manase bedii n'adeɛ.